when you are no bagasa open aye atedi amama na okra bibiala wode ohaw bia bahan ofia no okwa okoto aye edwom oh the member no okufuni woni wotemfo no odi fo ne kwahwefo no pani woni aduon muso asafo hene woni wanyamfo no ogwa asa nwini adwumfo mo yasafo katachira Yesu Kristo a wona babia ba kire utumi no satan etumi mmeho yenim so wo ha na obetie na abahwaye yedawase wadumti bra baye adwuma me da amen.